na hwan na so wo daye say bebu sambodu e ho ase wo nye Yama munyina atrase ne yama makwa aba mfa momre nyansapo kasa mfonyini so nyansapo na waje so se esane ne badwembem eba amamre amanne atetesem afutusem abakwasem amanyosem kakra de a abo besiri wosen ya na osen yen ene ntakrehu yen ene yebowrem na ne mpanyimfo atetire no nyansakwa so no yesane ne badwemba kwa so na afeyi yede emamo ene yaba betenasi dente nyina mpa yaba a yesa ba besuade na afeyi yewremu ahwe yamamre a ewo oman Ghana mu asanteman ne titiri mu ne ato apete enti nyansapo no age so de amam ba bia wo bia se yesane ne badwembel subscribe share like wadwenche no so ehia me pa opanyini yamo akwa aba be nyansapo kasa mfoni so yanyado na wumpo mu tesai odumanko madaroma me ho ye pa edo twedi ampase arefo ye de opanyin na ebebo nkomo wadama udin bidin de okonfo ya waje odumanko ma odefo anya no konfo ne me okonfo ya aje no odefo anya no konfo eno no enya sa bebepe na yati bodua de nim ni se akonfo ta de kom na nan ma yemfo no ta kura eno wasam enene ye baba besua ne hu no kofare bai eye dan ene nya ade frense bodua edika me ho na afi yensa enko okonfo ho ye ni kodi nkomo konfo ye sa mu akwa babi ye nya do enne me no mahwefo ene etiefo nyina ye yiyaso ye pebibi ati eba ne sei ene nya bodua milisha mdawasi pi yede kan me chia krobe Asante kotoko hene chia Asante hima chia ba fosu mankwa hene chia o hene ba chempem chia Ghana himfu nyina na hwan na so wo daye say bebu sambodu e ho ase wonye kura nyansapo no nyansapo esane badwem ampa o se bodu yi enkora na omunimu ho hwe no ya na omuta keka ho nsem se de nantwie dua anka ne to no enu so nya de beka konfo nsem na okonfo ho ya saa na enka konfo ye waje nsem na asema woka yi unimu ho de waka na saa nti enkura ne bubu bebi keka kansem bi ya na e o ma dwunu ma na enso na afa wiase afa na nyina na obi ye ka na egu na nanom ho fi bodu ye kuta mi nya abo nantwie bodua ye mfa abo nantwie dua enya hwe nantwie dua de hu yawe ye mfa wo konfo bie ni wo so wo ni bie ni wa nantwie bodua ekuta no na je se sa ebe na yebu na nkasa kra na yeti sa abo ya ni wi kuta mi emo mienu pe afurumu ponko ana ponko hono so kra se hia nchirimu afurumu ponko ena ponko na hwane afurumu ponko na hwane ponko mo afurumu ponko no ana ne o ma ya ne bulldozer na omo adi tutututu ene afurumu ponko de onde ahoden ko a onne nipa abo a ye de ne ma sinsen ho na ode do ono to obo wo man ana oponko so ni famiko ntem America wosi ofa unko hade bodega kra no uka no to a na ode ukọ sa mo anu mienu afurumu ponko na ye de ne ma tumi so aso ano ye de ne ye nkuru tudwuma ponko no so de ye ni America no race course no mu tumi okay ye hu so ye and sa emo anu mienu no oduponko bo na bode nyina no sa mo anu mienu na ode wo mo hye nipa nsa se wo mo mre wo ho ase ema nipa no mo sum nipa akwanu asa nyina ebi na ye chirechire mu yi afurumu ponko ono no wodo afurumu ponko ono ye so na niema oponko ono odi etu kwan ono odi ekọ ba bia ende sa aboa no yenkuno on otu no kon na ewu ende ansa na sa aboa no bewu no na waso mo ma na papa de sa aboa no wu a ya no o ma na ho de kofom
saa abo no wu a me fa de wo kura nikan saa abo no ya sa to ndin foforo afumu ponko etimi tu me boafo onyankopon adawro ma menya wanka enhiraba mecheche sa ne ni na mu ye de afumu ponko ani ponko no adaso ye adwuma no ase yenim eni sa afumu ponko no another ponko no so wu a niwi emi nsai da ade nsai da sa boy niwi abo akuta mi wo ba mfi ba ahanzia o aso hede niwi da kuta me nipa na ye nwi odo bankoma enti ya odi hunu ni isi ya se mi odo bankoma a me yesi ya no na si ya no se dru basa na dia awasa abo no nwi no wo hene di kuta so hene kasa che ne manfo a odukuta ehye won kuran ma obi atimi ye adwumaden ama asumdue ba ama mpuntuo ba eti kuta hene kuta konfo anya no nko a o ye wi a abo no nkasa ne nwoma na nkasa na edwa ade na di ka sua so ade ade me ko sua ade esi okosua nwoma mebua asebesi de otenguma ABCD ni abede ni ho ahwa na eye kuchi eyi nyina nwoma so ni ka kuchi ne ye na krata wie ni wi ase abono nwoma no ene sa nwoma no a abono nwoma no enu aso na akristofo no wo mo kristo no okotre nwoma no se otre nwoma no nti otre nwoma no no ena ohu se atwero ha se onyankopon ehira wo meso wo se meyese na eyafu mu ponko nwoma yo koyi na so dem ho na ode eto ye friend say ye pulpit no so no na obi emu a otre mu yati otre mu o se nwoma mo boye nwoma no kata na kata ni wiase nwoma na di kan eyafu mu ponko enti nwoma ye kan nwoma ye kan nya krata na emu eye afum ponko we de ansa na scientist for be ye be krata ya ye nya ink ya ye de twotwo we ma ye si bibi the bible ya kan no kokoko ye se be ba si ni bai ni ya kan no kokoko o se krata ya kan no kokoko nya enti da toto ni pantem no enti sa afumu duya yi no ponko duya no ade a ehye onyankopon a obo so bo asase no ehye na nimonyam ene boy o wiase fa na nyina o bu se na dent na uka che se eno na boy o wiase fa na nyina machines ya mo de atwa ye ho ahie nye horsepower ne ponko ho de car ya ekweyi engine o de na da so nye horsepower alupre na nam soro no e de ya the horsepower electricity ya ebe na the horsepower aye ponko ho de je wi ase no se ye nya ponko ho de ya ye bibia odumonko ye ba ye bia aye kwa na se ye mfa na ntwie dua enye podua debi aye frumu ponko ane ponko enti na car no cars na nenam no o se bia ya twero ho se de na ye tutu ponko bia di no sa na kai bia so no na bia twero ho alufre na mo ye German for de ye British for de ye Ghana awesi asese nia ye ponko ho de ase obia sa atunu edin fufuro nti ponko aye aboa odumankoma de ne boa nipa a odi mi odaso boa nipa betine e ba ne se na mu se o ye di we a be bodua na ye di ekura na ye di sa no ntina odumankoma ye na ahyenso de se ye so aboa na wabre no aboa no nwuma a wo ye asa bodua we aboa we obewa ma enya sa bodua no na wabo ni papa enti aboa no wewu na so se ye so de bodua no mu na de kasa che nipa se nipa be ye adwumaden nipa nya akwadworo ebi ni ka ye twetwa mu nyina no ka ya akwadworo usu de no ma se no de ko aya ponko enti ye se de kun ponko no ana afrumu no se ye pepe bodua ana se eye bibi fufuro nti na emom owu a ye de aye bodua no afrumu no ane ponko no ya ka bibi kura che ye se afrumu a oye afuo no se aduane ba me enchechera no
mebwa enti afumu kwa no so yare ya na niwda aboto enti afumu yenkuno ponko yenkuno tete wono tete wo yenku ponko enhye da se yenku ponko yenku afumu onwa ne breso no osuwu a onwa ne breso no obretwa wuo enti wu a ansa na afa ne bodua ne aka ne ho asem se de obia onwa ne breso no wu a sa onwa breso no wu a de kai no ne bodua no na bodua no so akasa kire amans nti wo hwa ye bibi memu ye Africa memu nyina wo hene bia ne wankuta bodua wo hene bia wo bibi memu bia kuta bodua apart from yehu ne se eye nwi ne kura mo no aya na mo za de bibi foforo bi ka ho ahihye mu ana anu de etimi de bibi foforo e ka ho ahihye mu anu de ya na de ka ho na duma de ni na de behyem no kura wuhu de behyem no se no kwan nante they say ohun se we ekuta mi ahoma bi ebo ha we bo ha ye da aka bom na ni na no eni bodua no enwi no yesi bi di tu aboba no ni tuo no ne nse kan no nyina hihye bibia hihye mu na mum ni na no eni bodua no enwi no yesi obi a oware okura bodua ko ne ye hu se aware ni bi wo mo ware a na bia oba ne be ma ne nyina ye nuanom Nigeria for ne time nenso ne bia be pie Ghana ha bonse obi ware se traditional marriage ne bia be ma no kura bodua ne bi oba no su kura bodua ne bi e bonso bia oba nko a ana be ma nko a eye na abo no homodin no am di kan no se me ba be ware we me umma ware me se me ya kwadwo ana me bwa ana me ware we se wo so be ya kwadwo be se abo no dua na ekuta me na ekuta we de kata no abo no oye mpuntu duma da bia ade o se sa mpuntu no e ba me ne wo abrabom e bone na se we ne ekura wa e kire djumaden mpuntu ahoden akwaduro nim dabi akwaduro nim edina to da asa mo kwa na oboso wo da apra na ha kakra wo apra se de ponko de ne dua apra ne ho na no wo mu Jesus no wo mu keka ono ho asem no dabi wo mu dia ya gu na ha dabi wo mu Jesus no wo ba be wo no wan kotra furu mu ponko so ama furu mu ponko na fa ne dua apra ne ho hwe ade iwe no wo mu Jesus no ana wo de aba ye enema onyankopon de adom ye a enima o se de toto ye enema no o ma ba be se no na wo mu Jesus no kwa no me ka ne ho akire ma kire wa kwa wo se be fim ye nwo wo bi a ye fe ne sa o de Jesus yo ewiase we wo mu ye adwuma hyehyeye me ka kire wo ye nwo wo bi da bi na hye adwuma na o de di adwuma na brofo na hyehyeye de ba ye nwo wo bi a ayenwu obi ase obofo ne ba be se Mary nkom se obewo obabani ni atunidi Yesu ampa obaburu Maria na woni ni kunu Joseph na na etewo no Joseph ne na ada sa se okay no oyo busuani a obusuam o ka ho ni obi atesema anti wo de mi busu asem ba ko pe wo mo Yesu no wo mo kunu dabe o se ye wo na makoma nso ne wo na otim mebwa na ewiase nyina na otwede na makoma nso wo mu Jesus wo mu kunu dabe se wurem dia Yesu wo mu kunu fiada o so le dabe no so le kwasiada ye wo ne dabe ye nim ni say wo ne Bethlehem da de oh me pa chew ada nipa ni di wu ye de wenim se onipa wei wo fiada onipa wei o so le kwasiada onipa wei ye wo ne dabe se wo dabe hwe ya ngo obi asa wo mo fa da me ka ama wiase fo nyina te se wo mo fa da ye wo Yesu no emra me hu se da wei me pesofu bi amo no abetena se ne mo age da bi house of no musucha me pe Israel ho no ankata wo de wo mo copyright wo mo de me yourself pe ni ma sua ni man more than them obi a osofu bi a wo Ghana ha bi aye bakola kete o mo timi ni sua Bible me po bi a o ye theologian no no abetena se me pe osofu of free Israel o tetekiti anyi visa te ha nya ni krom me kwa ni krom ho a ma anyi visa meko ne wo ma wo ha de o mo ye o mo ko sua o dabi me pa original no a o free Rome ho no o mra
Pope John Paul omra no omachire da ya omode wo ajenkwa no if you say omuku no kwasiada omuku no efiada ena wiase da bia say kwasiada no omuku no efiada no omuku no ena wiase nyina sa efiada so no kwasiada no so de mpacho da be no de wo no so omo so wo ayi bonya da na 25 ne omo se ya wo na 25 ya da ya ka da ya kan nan so se open ukwa da na se fiada ne say nan yanso na nan ya mako nso yankase ya yesu ya wo no machi ana wowu machi ana oso dabi na oso de April dabi ya ti ya wo wu ada na owu ya na ankase ya fiada na mako no yanso e fiada ana oso de be kwesi ada ada omode wo na mako nso no ada omode wo ajenkwa no omomfa mfiri Pope John Paul for this time no omomfa mreme na minyintum anse me hu se awo obi anya sa me konfo ya je me nananom mo de yenum se awo obi ya fa ne Yesu piao konfo ya waje no ai wache ye Podua kwan ye fa so ene aboa ye di nyaaye tie ne a yebu be no se de nantwie Podua anka ne to no nyaade ye beka okonfo ensem dano no yesrem saa yesi anya aboa nantwie ne de yeye ye de ponko ana se eye afurumu ena ye de wono mo eye eno na okonfo yaw wache mu de ache tie di mbesia se de ye kan nyansapo ye no de ye badwemba no ne abomoden na ye ne nyansafo sane no nyansa kwa so na ye de amamo ye mamu nyina mo ne hwe afi nyankopon kan ye ho na oma ya hoodin nyansa enhunumu ene nimde abotre na onyi abufuo mfamfiri ye so na entime mo abrabo kronkron na ense ono ankasa ne din enmunya medi ene abusua pani ovusu aduomi ye mamu nyina mo ene hwe a wajen ahenewa Adentini ebube ne brebe ensesi ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya